Edian kwana wunkwa woka nya accident agi enkwalaye de ewu. This is the second time akwadon cancer car akum nipa nkwala mienu ewo my Ghana mu. Chia obia so atiase page no Nyako TV ena edin no nso Nana Sewe Nyako. I into betimi a share video I amame. Na we mia we ni na we follow page no. Na like page no na fa comment nso ye de ebra eno ano no. So atiase share video ni ma unu nso no nso nya bi nye de entie. Na ka che unu ase ono nso follow Nyako TV Nana Sewe Nyako ni page na onye de follow. Abusia edie na ekoso eja da bia yete asem foforo na anom kwadwon kansa a wo yisini ewo my Ghana mu a wo so odi sini foforo ayede aba a wo bo ho dawuro na ne ka de kokonya akwanhia ewo Kumasi Mpatam ho na akwanhia no me de mi hu ye minim se yase kwadwon kansa nya akwanhia ne moma so na apai chese wa anye dai wanwu otiase eti na ye nyina ye de se kwadwon kansa da so tiase enwumre nim na ye hu se kwadwon kansa ye de ye kopie baabi a wo premier ne movie no a ne moma so plaster fimfam ho eche se ya hye no e wo hospital ama ne ho ye na abusia yankwoti a yesi eye abofra mfie miensa enso so accident ono so eka ho bi abofra na ewu ewom minim de se na abofra ne ti kwadwon kansa ka mu ana kwadwon kansa ka no ene bo abofra no enam so ama abofra ewu na se sebi susu ampa se kwadwon kansa ye bisawo se ka no wo akura ne kura no otimu bi ana wo ka ne bo no kura na enti na wo sa wo de otimi nya ahoden eko premier wo movie wie anajo na ade chia na pama asan de kwotena asori dem enti se kwadwon kansa senka eye wo ba ena wo ne tikta aka ni mumpo ena kwanhie si ye na wo ba ni free mu a enti nka ade chi ya obenya nwa akwakoda nyame ase na nka wo movie ni kranti nka abetimi e premier in fact ni aba because wa ase sabi nipa binum ena wodwe ho a wonti ase sabe yeso obi anwo a wonim that senka asem we ya asi say ye kwadwon kansa ba ejinka mujiri se kwadwon kansa benya ho se wokoda nyame ase ana otoa so premier ni movie mpo obi banfie miensa wafru akola kama wa wuyaya akwala na wuyaya hwe that day na kwadwon kansa ka ni nya accident Ghana fo ye nyina ye nhwe that day ni sika kwadwon kansa tutugu fom miami hu video bi ana kwadwon kansa eta ne ka pampamu awo tutu sika ye de egu fom eno achi ne yabeti se kwadwon kansa ye de enya accident hwe ye hwe bibi ye sabi enyama bebre kwaso wa ma Ghana ni mu aya ensem fata muria na mu de ahye adwuma amoye na nso mu afrem that very day na kwadwon kansa tutu sika gu fom man krofo asesaye that very day na accident we si ye na obi ba ye de ewu ye nyina ye beka ye Kumasi hwa na kwadwon kansa school bus ekwobo school ni akwala bi enu nso na busuafo ne wofa eye video se even akwala ne to ye kra na kwadwon kansa nsi ho enu achi ya nte ho asem biem sabi kwadwon kansa dia nkwa na nkwa de wo ka enya accident age nkwala wu kwadwon kansa edia nkwa na wonkwa wo ka nya accident age enkwala ye de ewu. This is the second time akwadwon kansa ka akum nipa nkwala mienu ewo my Ghana mu akwala ba akoyase ehehe enu sakwada so ohefa baabi the same thing akwadwon kansa school bus ebo wo bi ba young girl de ba ema akwala ni wuye ena sesi ananu ada wo bi ba tawi ansoso ide ewu kwadwon kansa ka krona a involve accident enam so ama akwala ba akonso awu edia na ekoso kwadwon kansa say ya wo ma ena wuwu sanka sabi ka benya ubenya yafunu de akwa premier movie yanka no krancham se mo ya na mu fra mu wi asabi innocent souls ena ye hie wo mu moja ye de esili mamo akwanhia be si na nkwala wo ye innocent nkrofo ma wo mu moja ne ye be kwa kagu e de esili ni amaso amamo kwadwon kansa e ba ne sai na de omo ma na even kra ka accident ni si omo awo ni wo mo enam mpo no u make sure so obi aye okay
and I call premiere movie. And I the chin, I got to our son of them, Sakodase. Nansu na obi bewu. Na obi bewu, wanti mi ankwa shakwala no, anko rene ni manko rene busiafo. The same thing akwadon cancer school bus. Ebo akwala bia wansiwa na busiani si akwala no. Kwadon cancer ka bibicha Ghana for dia na ekoso. Muria innocent souls no mu moja na mu di sili ni amano. Ewo my Ghana mu. Abusia share video ni de ema me because ya nkwala nketu asabe yesi anka wodan. Nkrofo ma na wo ba wo bedrum fie miensa enye easy. So I say young girl be about the same to Kwadon Cancer school bus and the boss akwala ni man ni wuye. And na when so accident we so obi ba akwala so na yede asa wuwom. E dia na ekoso. That very day na Kwadon Cancer tutu sika yede eguye. E dia na ekoso e na ne esi ye nie e na obi ba yede afa ho ahre ne nkwa. Abusu amu share video ni mame. Edin no na na se we nyako. Page no so nyako TV. Ubetimi follow page na yede amami. Ensem ni mu oya Ghana de wenum de ye hu bia bro. Ghana de ya ti bia bro. Enkrofo de niama katakata niama so. Na nkrofo eniama asisi. Na nkrofo moja akohwie egu ama omo de ayeye omo niam. Abusu amdi mbosi ya. Share video ni yede emami na follow page na mame dase.